Sabri kuri ya make yai. Na abrantie bi a ye friend Kɔɔdwoɔ. Onu tu firi ne kura ase so obaku kasiem. Abepa dwuma bi adi. Eda obeduru ye no. Ne yonko anu onim so ba behia no wa ama. Enti opadwom ho baabi ana onu so daaye. Obani nyina ne bag ba ko ana no boto bi a ne niam kakra wom ana na sen ko ho a odi beduru ye. Ana adwunu wanya baabi ana. Enti onu so koda adwanom baabi. Odi nsika kakra ehye ne botom no hye bag nim. Ana odi yesumye eda so. Anwansam ne se ebra oti nani no na bag no ni wura befa ko. Ojo chiri dwom ho nyina hwehwe ye. Efra adopanoa bo hunu bag no chiri pan. Afi ekwa ewie nwumre no na yafunu nso ahyase eda ne ka. Enti Kɔɔdwoɔ fa adwene se brodo obi oton brodo wanchen ana ko su kyerɛ nse mesrew ma me brodo ebi ni nsue kakra na mfa nom no ade akyi a medi pa na me de abetua oka